Medinde Berima Ofuria Sante Achim Adade Ntem hene. Adade Ntem ewo Ochimewura ikuru baako eno. Na yeka Adade Ntem a se ufri Ochima ikuru a ikuru peni friend Chibi eba Adade Ntem a. Esimanumpe Kroi eye empeni ikuru a Dr. JB Dankwa a wanya ni baby kuro halu free. Ka say ye nyina ye nuaba a meme so ano no to kokoso ho kani ba ko pepre e di juria the crew eni Adade Ntem na enne se ntia me ka say nyina ne say yura Ochima yura ono ena Ochima nyina eda mo sadi for motive for penny Ofura Benua mfie aduonu enum ni 25 years. Yewura waye bi osefata si edini mfie aduonu num. Enema waye de ye nya daje enka ne nyina na kakra bi na meboso ache. Mena daje bi danko obu ye mfie aduonum enwotwe na yentumi enye ndaye. As you know, you were so sad for motive for a penny and anwada to the safra man penny or maimu, nintrina. But Chimem, am I to me a cra? JB don't chief I'm a ne asumbiaba. Ebiabako, now so not I ding. As you were drab brame, it is a jumain, I'm a ne so Chimine, let me ask and to my perfra and I'm JB Dankwa. Isie eni na yiyo na sida nyina achia amennam so emfie aduonum otwe aduonum enwotwe etumi asitwafo hene a ne ono so Ochima yin ye wo Ochima ntwafo hene na yewura osefata enema wayeye na Ochima mu ama Ochima afa na ntuma pefra sisi amene wo kasai Ochima model schools ahodo bebre oba ye divisions na ebia ebiwo enam say education ya de da na koma so nti oba ya ofato no so e wo mra na nkola na basa na wonku school ahwe bi mo wo university make us say Ochima mu ha utumi tena ha from crèche to university Ochima mu ni nyina yewura Chima wura mensa so anenama Sanya manyina won no ankasa na ho odin odi aye sanya me kan bi na odu for penny fia e penny fie die na nso ene wuwura ho a unu se yiw kwa pini beka wuwura na penny fie dwumadi e wadi Ochima mu ene onam ba bia uhu se yes Ochima mu na anam emre obaye na ya de kodi ewu efre ne HIV no manyimu any region you eastern region as a whole in a that can utu ni husiwo na no mani mu akafra enseseka ohimponse ni moja epi na nsuso enam de na ekoso utu ni husiwo so obekonkoden amasa yare na bafo ono ankasa kwa yare sabia ekoye test edi be to abonten eyense na homa hemfo na ewo ha ye nyina yesu yutumi de akiri koye bi menne eastern region ye kan esiko de ewo abafo enama na mo papa ye wuro tuye eno achi ukoche bi government hospital na honye yura ensaso ene kokohwe ene achi bi government hospital ye wo emergency ye wo VIP udru ho a sebe ansa na doctor kra hwe wo na wo yare no kra na fa na ko ye kane jaden ye nsuo ya kwan ye kane asem me nyina ye wuradi mu tintima wo Ochima mu adwuma wa ye Ochima nsa ase na akodi baabi basa ne nyina watumi aboa menne ye nsa ka ye nsa ase ye guso konkoden se ye bekoso atai na chi na de wo ye bia no ya boa no enema wo ye de enwie pe ya yetumi fa ni nyina ntudwa na se ke kasi ye kan ke bebo adwene nti ase so
wana wode omo ko suku wana wode omo awu enuma mu enuma kese enam ne nsa so na nipa wo mu ka se ye ka na se factor say mfia duonu ni 25 years akra wa konkoden ya no ba na no ya na fom ahenie de won kan ye yes waka de awonye ye yes waye e de ne mfa nto no so wo chimam galamsey nsem ni nyina de fore no enso metumi aka asisu dua se ye ka wo hia okutia galamsey ya na ye wura chehene nipa bebre ana onam we so ama ene ya susu obumu a ebi gina abayanim eyi nsema no enam nsuseye ne nsa aseseye ana no da no kasa kasa wo hia obeso omu se wo yesa adwuma ni bi fafuna beto ho ontumi ne omuma ochimam enye ade a eda fo galamsey se enso ye wura tunu ho asi ho ye pe kwaye ewo man mu a ye ntumi ne ochima mfiri mu atiwa forest ye wura boho ban bi sinna me ne wo kasa yi emmoa ne nobaye wo mu nyina nnue wo mu obi ne ho betumi ewuro ye baye ne nnua sam ye bubu nnua basabasa fie twem kakra ni ye wura tunu ho si ho adue nnua over 10,000 ewo Ghana man mu a wono ankasa edi anim afie a enche kura jumbu sumi ye wo ye anim o se aye biu a ye nyina ye bo na chidom o hye na hemfo nyina se ye nnua na no na beboa ye Dutch akura wo se fata akura ye ma wa mo de waye no ye hu su bida ye koso abo wa chidom se wo mfie aduonu no muyimu ensan bra biu no na de waye na broso ye muso betumi aye ye ma mo apiafo ye ma mo ni yo happy anniversary 25th aye silver jubilee ye nyina ba bi biara o chiman mu nipa yo ono wo chichi ni benche ye nyina ye mrai ni me so ye wura sen pray wo ka boma emu enso ya ba kwa ebu ono ko antumi ni o se ya nsomu bia wonso oni nipa ye nyina ye fo ye hunhyem ne ye nye ema ni onyam hye emra me so chiman ti ase ye mra ne ba kono no wo chiman kose wo hwe mense ye hwe mense nti ye nyina ye mra ne ye nyema ne ye fe ye da ma se e hira mo kose be biara mo